Yɛmfrɛ wɔ bi ɛ. Sɛ ɛyɛ bola, ɛyɛ bola, ɛyɛ bola. Wɔsapɛn ne boafoɔ no awie yɛda wase. Na wɔtwe mu yi mu nyinaa ne yɛne abusua di no yie. Wasan de abɛhyiam sɛ baakofoɔ yɛ mo mma. Minister IBJ Aduanaba Abrampa producer sɛ wɔbɔ adwuma wie yi yɛ a mmirika a yɛdie sɛdeɛ yɛtwa baa yɛhwe yɛn. Kukua Veronica the Evergreen Jandor Wosɛ Somo Elizabeth Tona Baya Grace Nana Bosie Kɛkyerɛ ho fɛdeɛ Resford Sumpɛ didie Nana Yaw Anim Lamina Ti show papapa sɛ brɛ mo Ka wohwɛ a yɛ show yɛ firi aseɛ dɔ nko Nso agya AFCON yi a Ghanafoɔ yi kura nhyɛ da mmɔ bra papa bi a wɔ mu yi so yɛagye ataa yɛn ani ase yi yɛno nti ɛne yɛse yɛfiri aseɛ 12 yɛnhwere baako pɛ ne yɛde yɛ adwuma no. Enti Facebook foɔ nyinaa yɛsrɛ mo, ada biara bɔɔl no wɔn bɛbɔ na awia tu no na ɛsɛ so mpa nkɔmɔ no yɛba 12 dɔnhwere baako pɛ. Momfa nkyɛ yɛn wate. Na Ecclesiastes wɔse biribiara wɔ ne mmerɛ, wɔnso ɛbɛtwam sɛ nsu a ɛsen. Awia wo somfo wɔhene ni ama korankyɛ adazoa sɔfo maame premani santesema dɔme ma me din foforo wɔ ba pa wɔ ba pa wɔ ba pa amesa. Ɛnɛ yɛ yɛatee mu yɛataa yɛ yɛahyɛlenhyɛlen. Wokae yɛ nua ababaawa bi yɛfrɛ ne Hagar. Ɔde n'asɛm bɛdan yɛn sɛ ɔsɔfo baa bi adaadaa no sɛ ne kun de ne bɛɛ kɔgye sikaduro. Ɛma yɛne bɛrima no kasa. Nyame ayɛ adom. Akwadaa no bɛrima no asan agye ne ba. Hagar wɔ ha. Sompa nkɔm get results. Yɛnkɔ ne yɛnkɔma bɛdwafoɔ no nyinaa. Mr. Champon, ɛnɛ ntɛntɛntɛntɛm wo a bɛyɛ kyenkyerɛ twintwa mɛyi wafiri mepaakyɛ wo ho yɛ ɛdɛ ɔbɔ adeɛ ase ɛdɛ ɔbɔ adeɛ ase ante pɔre na ɛte sɛ yi nanso akyɛ yɛwɔdi for Paul. Yo, Facebook foɔ mommɔ mo nuanom nyinaa amanneɛ sɛ deɛ aba no no o na ɛnka hɔ ai bɛtwam sɛ nsu a ɛsi. Jennifer Opoku Riley's Cuisine adwenhyerɛ fi na Onyame nhyira no na ɛkɔ ɛko ɔba pa Christy yɛda mo ase. Pedro Pedro wa Madina Kurusu yɛda mo ase papaapa sɛ mo nyinaa ma abena me piesie ɔno nso Michael Kwabena waba ane na afei Samaz ɛdeɛ Somza Reality and Constructions wɔn nso wɔ hɔnom na mepatwa IBJ Hagar video na ready a momfa nto so ne yɛnka ho ketewa bi na ɔmfa ne case nso ne nkɔ aha ɔmo sound. Papa akyɛw ama me. Ɛdeɛ ne kɔsi yɛ baa he. Deɛ kɔsi yɛ nsɛ bɛyɛ 6 years time ni ɛna mba ne papa kaa sɛ ɔbɛfa akora no no ase yɛdi nkɔmmɔ na adɛn na asɛ wotu amirika bɛyɛ 6 years ni wo ne bɛrima bi awo adɛn na moanware? Ɛndeɛ nsɛm pii. Aha, nti wo ne ne woe but bɛrima no ɔhwɛ ne ba kama Mepakyɛw. ne ɔyɛ sɛ ɔbɛfa no akwama no ne Mepakyɛw. ɛdeɛ ne sii. Deɛ esi yɛ ne sɛ ɔde ne ɔmaa yɛyɛɛ passport ne adeade no ɔbɛfaa ne kɔ Akra. Akwantuo no mu asɛm deɛ menim deɛ ɛkɔsiiɛ nti sɛ me kunu ɛm sɛ ɔgyaa akwaraa no hɔ kɔɔe. Ɔkɔɔyɛ no ɔduruyɛ ɔfrɛ me mefrɛ no ɔsɛ akwaraa no kɔ sukuu na ɔma me ne nti na kyerɛ sɛ na abotrɛ yɛbɛdi adeɛ bi na kyerɛ sɛ wodeɛ wonim sɛ wɔde akora no kɔ aburokyiri. Aha, menim sɛ me ba ne wɔ ɛwɔ aburokyiri yo. Nti mefrɛ no ɔmka sɛ ɔma me ne me ba ne nkasa a ɔsɛ ɔkɔ sukuu na menya me ba ne ne nkasa. Ɛdi na sɛn? Na ɛkɔ bɛyɛ one month. Na wote wo ba ne nka da saa ta na akora no mfie sɛn? Wɔ 12 years. Okay. Nti baa saa maame kɔɔ mpaebɔ bi. Nti mekɔɛ na maame no frɛɛ me. Sɔfo baa. Sɔfo baa. Kumasi kuro yi mu. Mepakyɛw. Emo ɛmo ɛmo ne din. Ae. Ɛna ɔfrɛɛ me ɔse wonam anaa wosrɛ sɛ wonim sɛ wo ba no kɔ aburokyiri na wo ba no ɔhyɛ dɛm ma ɔfe sika. Nti ɔkaa saa na ansɛ menhu deɛ. Sɛ ɛyɛ a na wɔsɔfo azɔɔzɔ yi wɔhyɛ Hagar ɛ nkɔm ɛna sɛbi ɔno nso ne gyimii wɔgye diiɛ de dii barima no atɛm, ne kunu no atɛm, ɛna agyaa wo sɛ ɛneɛ gye wo bɛn sɛ wo sɛ mede no rekɔgye sikaduro deɛ a, sɛɛ na ɛnyɛ nokorɛ, akwadaa no kɔ sukuu wɔ Nkran. Eti ɛɛ mepatwo apɔɔse mo hwɛ ma yɛn. Hagar, ɛte sɛn? Maame, maame, bie w'ano na kasa na deɛ woyɛ no bɛhyem abufuo. Awia wei pressure wɔ me so no, woanhwɛ a meto abaa no a, baabi a ɛbɛfa no, nneɛma bebree bɛtumi asi. Nyame adom a. Wo ho yɛ? Nyame adom. Awia yi, bɔ no tɛw. Awia deɛ mebaeɛ a aseda na mede rebrɛ mo. Sɛ adeɛ no a mede bɛdaa mo no. Adeɛ bɛn? Me ba no Asɛm. case no. Ɛhɛn. Wadawuruma biribiara yɛ yie. Nti seesei papa no sɛ ɔbɛhwɛ akwadaa no. Nti wastate a ɔrehwɛ ne ba no. Nti aseda na mede brɛɛ mo. Nti asɛm a aberanteɛ yi, ababaawa yi kaeɛ yi nti mo TV ɛbɛba so. Ɛbɛba Mote so. kɔtɔɔ mu no, ɔbɛsan aka. na yɛahunu nokorɛ no baabi a ɛwɔ. Abusuafoɔ, yɛba yi, ɔde n'asɛm baa. Hagar, wo se deɛn na asi? Ka na obiara Mese ntie. asɛm a mede bɛdaa mo no, mo adaworoma nti, ese papa no agye atom, ɔne ne yere, ɔse ɔbɛhwɛ akwadaa no, nti wastate. Maame Hagar, wotumi just took case no a, sɔre kɔ. Nti sɔfo maame mede aseda na ɛbrɛɛ mo. Mode wode asɛm aba sɛ yɛmpa wo kuu kyɛw. Yɛapa wo kuu kyɛw ama wo. Wɔhwɛ akwadaa no, woabɛtena wo se kata m'anim. Woakɔkum nipa. Kata m'anim, kata m'anim na mode ha nipa adwene bebree no. Ayɛ obi bɛfa ɔsom firi mo fie sɛ momfa mo case mmra anaa? Aseɛ kyerɛ sɛn? Ka w'asɛm, ade koro a wode baeɛ no, ka na sɔre kɔ na menyɛ me show. Mepakyɛw mese aseda na mede brɛɛ mo sɛ case me ba no case na mede bɛdaa mo no mo adaworo ma ɛsei de ɔpapa no sɛ ɔbɛhwɛ akora no wagye adwatoa no atum nti mede aseda na ɛbaeɛ. Ma dɛ wɛde hwan na ɛyɛ maame no ne kun ɛyere no da no ase Auntie Gifty ɔyɛ Sister ade. Gifty meda wo ase baabi a wɔ biara Nyankopɔn nhyira wo deɛ wahwere me ne me ba no ho biara Nyankopɔn nhyɛ wo anan mu. Meda wo ase. Because nyɛ mmaa nyinaa ɛna sɛbi abanoma sɛdeɛ maame no gyee asɛm no maa ne ho sɛ kwan biara so ɔbɛma barima no ahwɛ ne ba no me koraa na ɛyɛ me nwanwa because braa no na sɛdeɛ wa wa make ne mind no na ne koma yɛ den mekaa mu nyinaa ne ne kasa wɔ London wantie nti ne yere no yɛda no ase papapapapa sɛ waboa nti wɔbɛhwɛ no no ɛnsa mfa wogyimi ne nkɔ hɔ ɛnsa nkɔgyimigyimi wo ho Sɔre kɔ ɛ, yɛda ase. Me nso mɛda mo ase. Sɔre kɔ, yɛnyɛ nsu. Abusuafoɔ, yɛkamfo Boris B Chicken ɛna ɛde ama wo sɛ ɛyɛ akokɔ ne bo, ne nsa, ne taa, baabi a gizzard. Ne nyinaa bɛtumi de ayɛ adeɛ. Ɛyɛ halal sane sɛ kramoni aku no nti obiara use bi a ɛyɛ yie. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛgye bie. Yɛwɔ Bantama High Street, Asawase Market, Santase Runabout, Poku Trading Adum, Top High, SG Mall. Yɛn number no yɛ 0544 44 4453. Boris B Chicken deɛ ɛfie akokɔ. Thyme Herbal Mixture, Honam tutu wɔ malaria ne w'anum watoɔ no, Thyme HH Herbal Mixture ɛne ne capsules yɛ a ne nsansan haw. Afei immune system no ayɛ mmerɛ a, wei ɛna ɛbɛboa. Baabi a ɛtɔn nnuro biara wobɛgye bi. Ɛyɛ 0244 417 669. Faith Homeopathic Clinic, stroke pɛɛ yi, w'ani Ayamkuro, w'apɔ ne w'apɔ so, wo sisi, wo bɔ wa, nkɔ da, korɔtoa anaasɛ ntehyeewa, awoo mu haw, pressure ne diabetes. Nnuro nketewa, yɛwɔ Ahenema Kɔkɔben, Nkran, Sootuom, Antieku Junction, Takoradi, Anagye Police Station, Bogoso, American House. Yɛyɛ adwuma Adwuada kɔpem Memenda. Frɛ 0244 583 859. Grufine, mogyaduro. Me ara mennom bi. Wo nan ne wo nsa yɛ otitiritii. Kɔ kɛtɛ so a wonna. Ma wo da. Brayɔ no ɛya. Nso ani basaa. Ne nyinaa bɛyɛ wo kama na aboa wo ahyehyɛ nipadua no ma wayɛ fɛfɛɛfɛ. Bɛnya bi wɔ Misty Herbal, Kejetia, Apidank, Smed ɛna Digital Herbal Centre, 0244 596 532. Express Group. Canada, US, UK, Austria ne New Zealand, Germany. Ɔse ɔbɛgye wo visa, ɔbɛma wo passport, ticket, wokɔyɛ IELTS, SAT, TOEFL. Bɔ mmɔden na ne yɛ mɛhwe mmom. 0249 000 448. Abishop 75. Dealers in all kinds of jewelries. Yɛwɔ Abi Plaza, plot 17, Emrom, Kumasi. Yɛbɛn Adehyeɛ Market. Deɛ wotɔ biara na ne boɔ ne da fam. Atufoɔ mfrɛ 0598 585 219. 3P garlic mixture. Piwak National Health Limited foɔ wɔsɛ yɛ 100% organic extract ɛna yɛde yɛ adwuma yi. Ɛboa paa sɛ wo mogya boro soɔ, woyɛ berɛ a wohunu amane, woayɛ kɛseɛ aboro so, wo nan ne wo nsa yɛ otitiritii, ɛnhyɛsoɔ, stress kum, sugar level no aboro so, woyɛ funu taa yɛ okutuu. Bɔ mmɔden sɛ wobɛnya bie. Kumase, Colinac ɛne Chris K, Koforidua, Gabson Pharmacy, Ɔkanhyi, Angel Herbal, ɛna afei wobɛnya bi wɔ baabi pii a hyɛ ne nso sɛ 3P mixture no na ayi no yɛ glass bottle na ne ti no yɛ kɔkɔɔ. Hwɛ ne amfɛsena Kwame Dan wakyenkyena 0248 928 824. Ɔboa Herbal and Medical Research Center. Wakoma bɔ kinkim, tipayɛ dendenden, yɛ afifire te wo boro so, w'ani, wo nan yɛ otitiritii, woyɛ adwuma kakra bi a na wabrɛ, wapɔ ne wapɔ so, wo bo ne wo kɔn, hepatitis, diabetes, awɔ mu haw, bɛrima a wayɛ mmerɛ wɔ mpɛm, kidney ne ayamkuro. Yɛwɔ Adoato Adumanu last stop stop. Maame Kenke yɛn na edi animhyɛ. Adwada kɔpem Memenda bi yɛ adwuma efiri anɔpa no nso kɔpem na onum pɛn mu. 0257 472506 na 0249761508 na yɛne wɔn mmɔ nkɔmmɔ. Case number one, Maame Yaa ɔtafo, ɔyɛ complainant. Accused, Efia aka deɛn, Kumase Kala, ɔno nso ɛwɔ Tafo deɛn, Azaa deɛn, Azaria, ɛhɔ na ɔteɛ. Tafo, Tafo Azaria. Court piaw. Maame Yaa, yɛwɔ Bible, yɛwɔ Korani, yɛwɔ bodua, schnapps, abibifoɔ kosua, yɛkosua no kyɛn deɛ ɛhe na apɛ? Wopɛ kosua ne schnapps? Ayo, akɔlaa deɛ wohunu nananom amammerɛ a gyewe nso ka ho. Ɛno deɛ wobɛgye ne mmiɛnsa nyinaa bɔ mu. Wae maame yɛ ani abere na ɔbɛ adwa no o. Enti fa kosua no ne bodua no kura pagya kɔ soro. Aha, ɛyɛ me Maame Yaa, ma wano so. Ɛyɛ me Maame Yaa. Ɛyɛ me Maame Yaa. Mikura bodua, mikura kosua. Mikura bodua, kura kosua. Sɛ asɛm a mebɛkan. Sɛ asɛm a mebɛkan. Nokura turodoo. Nokura turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Nananom mommoa me. Nananom mommoa me. Pia abaya ɛdeɛ ne abaa w'ani ataataa ne suo yi yɛ a akyere pɔne asi w'apampam. Ɛyɛ deɛ nea asɛm bɛn, ɔbaa pa? Pakyɛw. Baayɛ afɛɛfɛ. Pakyɛw. Breki. Me ne maame bi kɔtenae. Na me ne nana ɛyɛ adwuma. Ɛde adwuma? Pakyɛw, twɔba adwuma. Ɛgyere sɛ wokɔyɛ esi bi. Pakyɛw. Mmɔ mmɔ Asante esi bi no nso yɛ mmerɛ a ɛwɔ. Na me ne ɔkɔe na ne me kaa sɛ month bi ayɛ 3 million ba wobɛtwa me ka 10 cedi, month bi ayɛ three Na million. Ɛsɛ 10 cedi ne yɛ chop money? Pakyɛw, daabi, ɔka kyerɛ me sɛ mɛdidi, me ne me ba so yɛbɛdidi, ɛna me so yio nti yɛ na ɔsɛ me bɛyɛ na me mekɔyɛ adwuma no, na ɔka kyerɛ me sɛ time a mede ba no esua nti no memmla mmɛtena wo nkyɛn na da bia ne masɔre ntɛm aba na me ne wabɛyɛ Ɛsɛ tu adwuma. bɛtena ne fie? Pakyɛw. Mmɔ. Na metu kɔtena ne nkyɛn, me koraa mankla me nana. Na wo maame wɔ yi? Pakyɛw, maame efiri, papa so efiri. Ah, ewiase ayɛ awerɛho. Wo maame wu da bɛn yi abɛn mu? Pakyɛw, 2019. Na wo papa nso wu yi abɛn? Papa wu yɛ akyɛ ne koraa menkae. Na wo mfie sɛn? Pakyɛw, 22 years. Ɛna wawo yi? Pakyɛw. Na bɛrima a wɔne wo yɛ no wɔwɔ yi? Bɛrima a me ne no woe, ɔwɔ Azaria. Ɔhwɛ ne ba. Akwadaa no aso nso deɛ gya ma ɔsɛ ne papa neɛ tenten paa. Yo, kasa yi abaayaa. Na mekɔtenaa ne nkyɛn. Mekɔtenaa ne nkyɛn no, ɛduru anɔpa a, yɛsɔre yɛ adeɛ, fie ho adwuma. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔtwi bath house ne wo toilet hɔnom. Ɛna mese yo. Makɔsa nsuo atɔ mu ade akɔ. Toilet no, every week biara ne yɛyi. Nti Buronya wei ɔmo bɛyii. Hwan na ɛbɛyi? Mpakyɛ toilet foɔ no. Ɔmo bɛyii. Ɔmo bɛyiiɛ no, na ɔse ka ɔmo de bi bɛkyerɛ mu na ɔmo amfa bi ammɛkyerɛ mu. Nti na ade no ayɛ empty. Ɛna ɔmo kɔ gu mu. Nti sɛ na ne boy, ne ba boy 13 years akɔ toilet, menim sɛ ne ba boy na ɛkɔɔ toilet o sɛ ne maame no nso na ɛkɔɔ toilet a, yɛso ne yɛyɛ nnipa mmienu na na yɛyɛ adwuma wɔ hɔ a yɛte dan baako mu. Nti ah, Toilet me bie so toilet ne mmoa ɛwom na me kɔ faa plaeɛ na yɛ sɛ me sɛ nsuo gu mu na yɛ sɛ me de plaeɛ no hohoro mu wo baeɛ na wo bɛ hui sɛ aden nti na me de plaeɛ ɛde hohoro na me sɛ maa pakyɛw toilet ne mmoa ɛwom me ntumi nfa me nsa ɛnhoro mu nti na sɛ me de plaeɛ ɛyɛ na wo sɛ daabi ma me nfa plaeɛ nyɛ me nfa me nsa Na ada aduane no wowie a nkɔnoa adu wonkɔtɔn aduane no. Yee! Pue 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 mɛwu o mɛwu o yɛdi nneɛma o yɛdi nneɛma o yee fufuo ne agyanan mu mmoa. Ti wie na mesi daabi. Hey! Asɛm a woka yi, mebɛyɛ nokorɛ? Pakyɛ ɛyɛ nokorɛ Ɔse fa wo nsa tie kɔtete. Memfa me nsa nyɛ. Na ɔno ne ba ne fie hɔ bi. Ne ba nso wɔ hɔ no wawo baako. Eyi Awurade. Ɛna mese menyɛ. Ohia sɛm ɛya. Ɛna mese menyɛ. Ɔse ne saa de wonyɛ deɛ ɛne fa wo ba ne fa wo nneɛma fa firi fie hɔ. Saa tam no watena wanya sɛn? Pakyɛ ne bosome nan, 4 months. Na watua otua wo ka? Pakyɛ daabi. 4 months ne nyina ontua wo ka? Na ontua me ka. Ah BJ, mofrɛ maame no korɔ ne ma me. Mofrɛ no ma me. Kumase kala kora a ɔte Tafo Zaria no. Me nso meyɛ soa me gyata. Me nso meyɛ Kumase soa me gyata. Ɛdeɛ sɛ mu no na ɛkɔ soɔ Ghana ha yi. Agya Nkaba, wo ne na yɛ adwuma 4 months. Wantua ne ka, ɔmfa ne nsa nkɔ tete agya nan. Ɛtu tua ne ka. Mofrɛ no. Wɔn mfrɛ no na wɔyɛ kala Kumase a, me nso meyɛ soa me gyata. Ɛdeɛn no no? Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Aduane a me ne me ba adi no, ɔbɛte afiri mu. Saa deɛ, yɛ nso yɛde no ka. Ɛnna mese, O, ma, aduane deɛ, sɛ me ba wo ne me kae. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Aane, me medidi seven, eh, medi banku seven. Ɛnna mese, Banku seven no, woma me famudɛ. Famudɛ no, Famudɛ yɛde no ne wii, deɛn? wii ɛna ɛyɛ. Wii Hey, no. hey, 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 yay! Ɛte atɔ mu o, magye m'ani so o. Yee, wii banku. Mode wii yɛ banku. Wii, yɛde fla fruit, pineapple, ɛna Hey, banana. Momfrɛ yi ma me, ɔhene apea. Momfrɛ polisi ni ma me, ɛba akɔkye maame no sesia. Wei ɛba akɔkye maame no sesia. Wɔ maame na abɛn. Yo. Hello. Yes. Mepaakyɛw sister fie ni. Mpakyɛw. Ɔbaa hemaa wonim abaayewa bi a yɛfrɛ no maame yaa. Menim no. Mepaakyɛw bosome nan ɔne wayɛ adwuma wantua ne ka da bɛn na ade ne sika bɛma no adaworo ma ɔba. Mpakyɛw ɔno nso de me ka ɔde me deɛ ma na mede ne deɛ ama no. Wo deɛ na ɛdɛn na wo deɛ bɛdii ne hɔ mpakyɛw. Yoo mepaakyɛw deɛ nti a me sika kɔdii ne hɔ ne sɛ ɔno ba ɔgyina junction so ha na ɔgyina sɛ ne ho kyere no. Ɛna m'adamfo bi de no baa ha sei sɛ, Sista Afia, me nso mede no reba sɛ boa no ma me. Ɛna mese, na wonim no wɔ hefa a? Ne ba hyɛ n'akyi a, ne ti da ne kɔn ho a, mesuro sɛ ebia ɔba bɛfi mu kɔ wɔ me nsa. A wode no awura ase me mmoa no deɛ ne sɛn? Ɔse, Sista Afia, mesrɛ wo, wode sɔ ne mu ma na mese o. Sɛ anadwo no ara na ɛpɛ aduane ma ɔne akwa no nyinaa yɛ dɛn? Ɛdiiɛ, mo. Ɛna Mebisaa sɛ ɔne hwan na ɛte, na ɛhefa na ɔfiri? Ɛna ɔse ɔte Ahenborɔ no mu hɔ, na ɔfiri baabi a ɔkae koraa me werɛ afi. Ɛna agya, mebisaa no sɛ ɔbɛtumi aba ha da biara abɛhyɛ me mu deɛ ɔbɛdi deɛ ɛne deɛ ne mma nso mmienu ɛne deɛ ɔne ne mma bɛdi deɛ adeɛ nsa no na wɔn anya bi ayɛ dɛ adi. Ɛna ɔse yoo wate. Nti ɔsɔre anɔpa a na waba na ɔsɔ Wɔde nsuo kɔ akyima wɔ kurom. Ɛna mese aha deɛ wobɛnya bi adi. Mepaakyɛw, ma ɛɛ maame ɛɛ ba ɔbaa pa, sister Fia yi. Yes. Mepaakyɛw sɛ adwuma no wo deɛ kwan a wofaa so a wofaa no deɛ ɛno deɛ nhia wɔne wo abɛyɛ adwuma Ɛna no. ɔbaa nso me ne no anka akatua asɛm biara. Na wo naa so wo ne Me no ne bɛyɛ ka adwuma no naa se me nka ne ne abɛyɛ kaa dɛn? ne sɛ me ne ne kaa ne sɛ the way a ɔwɔ mu no nti me meboa no. Ah. Me ba no ɔhyɛ n'akyi na wayɛ kama no ɔde ma ɔbaa no ɔyɛ awu. Mewɔ ne Ah. pictures wɔ ne biribiara ɔno maame na ɔtoo no ɔno nso mewɔ ne pictures. Enti adwuma no a wo ne no yɛ woka kyerɛ ne sɛ wontua ne ka? Me ne no nyɛ adwuma meka kyerɛ no sɛ me ɔbaa adeɛ baa na ɔtim bɛyɛɛyɛ mɛwɔ Ah. a yɛde ti mɛwɔ a Maame yɛti di anwa Mafia kɔkɔɔ ɔbɛ ɔbɛtua. Mafia e ɛna ɔse wode Ɛna wii me se wode wii yɛ aduane bɛn na drink ɔse na tɔn. ɔnoa no wɔ ha sei na ɔse Mafia ɔnoa aduane bɛn wɔ ha. Maame e Maame Afia e akwadaa yi sɛ wo ma no de wii ɛyɛ drink wɔ man Ghana ha. Me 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 se ma no de wii yɛ Wɔse drink wode wɔ ha. wii yɛ drink tɔn. Nyame bɛ bisa no Nyame bɛ kyi ɔno nso ka. Wo ma Ɔno ne na nom bi ɛkɔtɔɔ ɔno wɔde jot wɔde ɔno na bɔdua. ɛkɔtɔɔ jot ɔno na ɔte hɔ no ɛna ɛkɔtɔɔ jot baa ha bɛ nom yɛ meka kyerɛ no sɛ mempɛ saa adeɛ mepɛ sɛ mehu saa adeɛ no bio. Mepaakyɛw sister Fia e eti wontumi mma ne yɛ ntra ase na asɛm yi ɛyɛ hu o. Sɛ sɛn? Mepaakyɛw nka mehia wo ɔkyena. Na na wo me me mmoa no wo de me me nam. Mepaakyɛw Wo sister de Fia me e me nam. sister Fia. Mede so ɔnam yi a wɔbrɛ yi a na ɔnya Sister Fia e Kala Kumase mepaakyɛw ɔkyena wo ma wo wo me ka mehia wo adaworoma. Asa akɔgyina so party sɛ me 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 ma wo no de wii yɛ drink wɔ ha nom. Oyɛ Oyɛ Mate. sɛ wo nka Meyɛ sɛ meda. wobɛgyina Nyame Nyame anim bɛbisa wo. paa ka nokorɛ Wo wo bra na me wo sɛ woyɛ wo ha sɛ na wɔ sɛ woyɛ wo wokyekyere ɛwɔ rɔba mu na wotɔn ma amanfoɔ woma me bi me wo me wode bi ma me nom na wama me aka bi ahwɛ sɛ adeɛ no sɛ ɛbɛda aziw a adɛn nti a wonka nokorɛ saa Wobɛtumi abɔ wei ho dua. ah Wobɛyɛ dɛn? Sɛ wo se ɛ, sɛ wo so wo no wofa wonfa wi nyɛ drink ɛma amanfoɔ ntɔ da o. Wofa baabi a ka mbɔ nku. Wotwa lɔɔre kwan mu a, ka nokorɛ o, ka nokorɛ, ka nokorɛ. Wobɛ nanko ba bɛtua wo ka paa o, ka nokorɛ, ka nokorɛ. Nti a wawo baako na wonya woɔ no, ka nokorɛ. Wo na wobɛblɛ. Wo na wobɛblɛ. Meda ase. Woka kyerɛ me sɛ me meyɛ bodamni. Me me ho ka nkae nso na mede gyina w'aduane so de yɛ. Na megyina w'aduane so de yɛ. Ka no ah meda ase. Meda ase. Meda ase. Amanfoɔ nim sɛ me ho yɛ fi. Meda ase. Why? Sister Afia. Ɛbɛbɔ wo nkuro bom. Hey, maame yɛ ayɛ kom. Afia e. Afia. Afia. Afia e. Afia e. Maame Afia e, ma yɛn kasa bi o. Wɔn nso na yɛ kasa ɔbɔ tɛ na wɔakyiri no. Hey, so ma yɛn kasa bi akate no. Na mmara wɔ ha. Yɛde police bɛkɔ ne so. Mmerɛ a wɔ Ghana a wode wii ɛyɛ drink a wo ne obi ba yɛ adwuma 4 months a wo se wanka nkyerɛ ne sɛ wobɛtua ne ka no. Ei, ɛdeɛ nkwasi asɛm ni. Hey, na wokɔɔ yɛ ɔne woyɛɛ saa nhyehyɛeɛ no, adɛn nti na wogye too maame yaa? Pacho, sɛ nsɛ na menni me ho kyerɛ me na menni baabi ti nti no, ɛna ɛsɛ ma me ɛgye pɛ sɛ bi a Papa yi menya. a ɔdi w'akyi a ɔne ne baeɛ ɔdeɛn a? Pacho, ɛme nana. Na papa nimonyamfoɔ nte sɛ ɔtutu ntoma nterɛ. Eti wo ne wɔ papa mo wo na wonni hɔ. Yɛ a wo nana ne ho kyerɛ ne saa. Ɛduru sɛ yɛbɛgye sika deɛ woakura gu so abɛyere akonnwa mu. Momfa kamera nto no so. Na mo nyinaa mo ka ho na yɛde bɛto so. Mo ka ho na society no akɔrɔpto no. Wɔ yɛde bɛto so. Mo nyinaa mo ka ho bi. Ɛduru sɛ yɛbɛgye sika deɛ woakura gu so atutu ntoma wodi n'akyi. Ɛba abɛgye sika. Akwadaa no ankasa no, ɛduru baabi a mebrɛ mu fa me. Wate aseɛ? Mebrɛ mu. Yàmi nafa ni pie. Ɛfiri sɛ, ne nsɛm no ɔnka nkyerɛ obi. Otu kɔtena ne kunu ɔno ne wakɔrɔ nkura ne ni. Eti mi kura no, okura da no, okura da no ɔbaa me hɔ sɛ, okura da no, ɛna ɔbaa me hɔ sɛ, sei na asie. Wɔfiri ne nana no baa no kora ɔne ne deɛ no koraa. Ɔho, na ɔbɛka kyerɛ me sɛ sei na asi, na mesɛ, oh, saa. Ɛna metuu me ba, me me ba paa bɛka akyire. In fact, ɔbɛsɛ ababaawa yi a ofiri ɛkɔ yi, ɔno na ɛha me. Ɛna mese saa na ɛtɛ deɛ a, ɔne no nkɔ, nkɔbisa maame sɛ nokorɛ a. Na agya no na wodi akyire a wo ba okura gu so no na ase ha ebedi agorɔ anaa? Tena akonnwa mu. Na nka sɛbi sɛbi nimonyamfoɔ papa te sɛ wo nanani a wei n'ano aduane yɛ sɛn a ɔde ne nsa kɔtete obi agyanan ɛde wi ɛyɛ drink nyame bɛbu sa wɔ mu. Ɔmfa ne ho nhyehyɛ nnipa mma yɛ hɔ na ɛma saa nnoɔma no nyinaa yɛ dɛ. Ɔne nana ne nana baa to ne nana baa na asi fie ɛna ne nana baa paa na asi fie ɔne ne teɛ. Nti baabi a ɔkɔ ne kunu no hɔ ɔkɔ tena ne ma saa nnoɔma no. Yɛda ase mepatwɔ MCR foɔ a modi dwa yi ɛpamkyɛw adwa no atu. Agya me aha wukuada yi ana wote case yi. Wukuada yi ana mete case yi akora bɛka kyerɛ ne nam sɛ ah ɛna meyi me ba baa ɛte sɛ ababaa yi ana ɔteɛ sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔ bu sa sɛ nokora anaasɛ nokora. Ɔkɔ yɛ. Ɔkɔ wura kwa me ba no tu kaka me maa ne bɔbɔ kasɛt ne kyerɛ no. Atɛm a maame di yɛn. Ɛnyɛ easy. Me ba, me nana ketewa se so ka ho no wayɛ 11 years ɛna ɔkaa me ba no ho na ɔmo kɔɔɛ. Ka me maame bɔ kyerɛ mo. Yoo, maame yaa, wo se mmerɛ a mo kɔɔyɛ no, ɔne wo yɛ nhyehyɛeɛ ne sɛn? Pakyɛ ɔne me yɛ nhyehyɛeɛ sɛ ma ɛyi da biara ɔbɛtua me ka ten cedi. Ba ɔse wanka saa na ɔkaa sɛ ɔbɛbɔ ɔbɛbɔ ɔbɛhwɛ wo. Na month yɛ 300 eh, 3 million. Wanka ankyerɛ me sɛ ɔbɛhwɛ me. Na adɛn na month edi kan wantua wo ka na wotɔ so na woyɛ adwuma no? Agya. Ah. Me ba ne kɔɛ no. Wɔgye tum. Wɔgye tum sɛ ɔka sɛ ɔbɛtua ne ka. Kasɛt korɔ na wɔn mu nyi ma yɛ na kɛsi wɔkyerɛ bɛtenatena so. Wo deɛ ɔbɛba kyena wukuada maame yaa bɛsan aba nti wo deɛ agya tena ase nti maame yaa wo se wii ɛɛ eh, drink no mo yɛ ne sɛn ɔma mo yɛ ne sɛn. Pakyoo yɛtwitwa ne nketenkete. Wii no. Pakyoo a yɛtwitwa ne nketenkete ne yɛ ablɛnde ama no afe yɛ blɛnde ma no fe a ne yɛde nsuo asi gya so ne yɛde agum na ahuru ehuru a ne yɛ ablɛnde banana ne pineapple no. Ne yɛablɛnde. Yɛblɛnde a, ne yɛde yɛasɔne so de agu wii no mu. Na moakyekyere. Ne yɛakyekyere. To nom a na woda. Pakyɛ, ne yɛde ahyɛ, wɔn de ahyɛ fridge mu. Na wɔn a wɔbɛtɔ no, wɔn nim sɛ wii wɔ mu. Pakyɛ, wɔn nim paa. Wɔn nim paa. Borɔno bɛɛ so ɛtwa ba asɛm na wɔka. Pakyɛ, St. Peters. St. Peters. Ɛwɔ borɔno bɛɛ so. Tafo. Ei! Nneɛma ɛkɔ so o. Apolisifoɔ yi, ɛɛ wɔn apea. Monkɔ tafo o. Sɛ yɛka sɛ wɔbɛsesa deɛ ɛwɔ fridge no mu no akɔto agu. Na deɛ ɛkɔ so no no, me yɛbɛba. Maame yaa, wukuada. Wobɛsen aba na wode saa audio no a dada wobɛ wo nana ɛka no aba na ma ayi kala kumase no wɔyɛ wɔdi agorɔ wɔdi agorɔ bɛtua afɛ sika no adi sɛ ɔno wofaa wo no wanka nkyerɛ wo sɛ ɔbɛtua wo ka ɛnɛ Ghana ha wobɛtumi afa obi ba ne na yɛ adwuma 4 months de ne nsa tete agyanan wotua ne ka atena hɔ de ayɛ twɔ baa mo a modidi hɔ no. Mepaakyɛw Lydia Fashion Arena, brocade lace, cotton lace, kente, mmaa ne mmarima, mmaa ne mmarima ntaadeɛ a akɔ no pakyɛw, ahodwo runabout, yɛwɔ adeɛ bɛba hospital no akyi, 0593 784494 wofrɛ a biribiara bɛdeda n'akwan mu. Tabitha, Bukuada prostrate ne diabetes screening no kɔ so, wei yɛ free ɛnyɛ wo hwee, wo saabo no mu. Infections, awoɔ mu haw, bɛɛma a wo bɛɛma mu hyehye wo, sisi akyea, yɛtwa wo herbal massage no na nneɛma nyinaa ɛkɔ yie. Nkramadin na Firestone Foot Bridge hɔ ara, afei Tarkwa Takoradi Sunyani na Kumasi deɛ Osofolai Alignment 0260 196 219. Kengyem. Kengen yɛ alkaline water. Ɛboa, magnesium wom, potassium wom, iron wom. Ɛboa nipadua no hyehyɛ kwabenane ma no yɛ kama. Na deɛ me deɛ magye no ato mu ɛyɛ heart burns. Wobɔ hwew a, bɔ mmɔden sɛ ɔbɛgye namba no na wafrɛ 0241 449 191 anaa 0507 379 474. Sarah Koba. Nneɛma papa fie, sɛ ɛyɛ mmarima ntaadeɛ, belt, khaki trousers, jeans, suit, mmaa straight dress, jewelries, nkwadaa adeɛ, bags apapa, designer brand bi a wonim no, kɔ Sarakoba. Ɔbɛn Nome Hotel. Yɛne Shell filling station deɛ no kyerɛ 0244 797 215. Ɛna afei ɛyɛ Mizo ɛne 5G no nso ato apete. Dr. Silas nem baabi a bɛhunu no biara gyina kaa no na wo so gye wo deɛ. Ɛyɛ 0263 185 89 869. 21st Clinic sɛ we are the sciatica expert. To ase ntie twetwe wo gye wo ho anyi 15 branches across Ghana. Yɛwɔ Hwɛ overseas yɛbɛyɛ afa radio ɛyɛ 0540 311 311. Mr. Champo ɛnɛ deɛ 3 minutes 2 2 minutes koraa pakyɛw ɛsɛ yɛ nyinaa yɛ ne Sɔfo saa. Maame meda ase. Sɔfo Maame ɛyɛ hmm ɛyɛ sɛ yɛ a yɛtie ahokyerɛ ɛne ohia yɛ adeɛ bi a ɛbɛ w'akwan mu a awerɛho paa. Ɛnna adeɛ a wontumi koraa mpo no na wogye tom. Adeɛ a wontumi no na woreyɔ. Wohwɛ akwadaa yi a a sɛbe wayɛ agyanka ba yi a, nka ohia mmoa paa. Nso baabi a ɛyɛ a ɔwɔ koko pii no, ɛsɛ na wanya asetena deɛ nso na sɛbe ɛnkɔ yie paa ma no. Enti no, nea meka ne sɛ, ɛkwan a ɛyɛ a maame no de no faa soɔ, sɛ ɔyɛɛ nhyehyɛeɛ, sɛ wanyɛ nhyehyɛeɛ, obi ba deɛ nka ɔba bɛdi wo nkyɛn a, nka wo ne no nyinaa na nka bi a nka mofa adwene wɔ adwuma no ho. Akwadaa yi yɛ ne fa mu deɛ, sika kakra sɛn na wode rehyɛ akwadaa wei nsam a nka wɔntumi mfa nhyɛ, na mmom wɔhwɛɛ n'akyi no, ɛyɛ me sɛ na wɔnim sɛ ɔwɔ nana bi sei, ɛno nti na sɛbe nkwaseabuo aba mu. Enti lady no a, woman no a yɛ a sɛbe ɔtetafo maafɔɔ no a a yɛ yɛka n'asɛm no, deɛ meka ne sɛ, Ɛɛ, sɛbesɛbe, nneɛma bi wɔ hɔnom a ɛntwa yie. Ɛntwa yie kyerɛ sɛ, ɛkwan a wɔde akora yi faa soɔ, sɛ bio, nka wo ara wo ba koraa kɔ yɛ gya ne nan a, yɛ a na wode adeɛ hyɛ wo nsa na nka wode atete. Nso wei sei nso deɛ, wɔse wɔmfa ne bare hand ɛna wɔmfa nyɛ. Abra yi a wɔretɔn aduane, how hygienic is this? Sɛ wɔde ne nsa kɔyɛ wei san bɛtɔn aduane ama afoforɔ, mmoa. Sɛbe yɛnom a yɛ a yɛdidi wɔ abɔnten no, ɛduru mmerɛ bi a ɛyɛ a na yɛdi nneɛma bi kɔ yɛn yam, mpaebɔ nko ara na ɛbɛboa yɛn. Enti, enti maame no yɛsrɛ no, nea ɔyɛ biara yɛ ntwa yie a yɛ a ɛnyɛ biara no, sɛ ɔbaa sɛ nɛ sɛ ɛɛ ɛɛ ɔhene nni tena ase na yɛka asɛm no a, ɔnyɛ mu. Meda ase. Sɔfo maame meda ase. ma me. Mpanimfoɔ se sasɛm no ɛnyɛ nokorɛ koraa yɛtwa bi ho de yɛ adanseɛ. Hwɛ sɛ akwadaa a ɔde n'asɛm abrɛ yɛn, maame a ɔbɛbɔ wo kwaadu no, yɛfrɛ wo a hwɛ wo nsɛm a wokeka. Ɛno kyerɛ sɛ deɛ akwadaa yi tie a ɔreka nyinaa no, ɛyɛ nokorɛ, wɔmmoa. Na akwadaa yi ɔte hɔ a, ɔyɛ akwadaa. Sɛ wo ne no bɛyɛ nhyehyɛeɛ sɛ, bra bɛboa me na mentɔn aduane na bosome biara mɛma wo sei, mɛsan ama wo aduane adi, ɔsua sɛ nka ɔbɛtumi atena ha aka sɛ wokaa sɛ wobɛma no ten cedis a day, bosome nnan woantua ɛmu thousand koraa amma no, 1200 ɛyɛ saa ne 300 cedis no a so wobɛma no bosome no, yɛ calculate four months no a ɛyɛ 1200 yɛbɛgye na yɛde ama Yɛn nuabaa no, na meresan aka bio sɛ, hwɛ adwuma a moreyɛ ne aduane a moretɔn ma nnipa di. Maame wei, sɔfo maame, yɛwie program a, ɛsɛ yɛkɔkye no. Ɛsɛ sɛ yɛkɔkye no, kɔso deɛ yɛn nuabaa yi kan nyinaa kyerɛ sɛ na yɛdi pefee sɛ deɛ ɔreka no nyinaa yɛ dɛn, ɛyɛ nokorɛ sɛ mo, mo, mode wii Odi kan kaa banku, wɔse ebi fra banku, ebi fra drink, ebi fra ayi, yɛde kwadu na yɛde afrafra na mmɛɛmaa bi, sorry. Famudɛ. Deɛ ne fɛ deɛ ne famudɛ no. Ɛna yɛ yɛde wii ne kwadu ne yɛ. Wii tɔfɛ wii drink no ɛna yɛfrɛ no famudɛ no. Yo. Ah yo. Ɛneɛ na kyerɛ sɛ Famuda no deɛ a, sɛ Famuda wɔ ka sɛ Kumasi Tafo ha deɛ a, ɛneɛ Maame Kala Kumasi o sɛ Maame Kumasi o sɛ hwan, yɛbɛba abɛkyɛ wo, kɔso deɛ wokeka nyinaa kyerɛ sɛ deɛ yɛn nua baa yi reka yi yɛ dɛn? Ɛyɛ Daabi, nokorɛ. ɛnyɛ saa, ɔn sɛ Kumawu actress bi yɛfrɛ no Kala Kumasi, nyɛ ɔno a, nyɛ ɔno saa Kala Kumasi Aha, no, nti wei, wei ne wei ɔse yɛfrɛ no Kumasi Kala. Kumasi Kala, ah wei deɛ kafra nyɛ Kala, Kala Kumasi, Kala wada Roma nyɛ Kumasi wa, deɛ nyɛ ɔno a. ɛnyɛ wa, nyɛ wa wotwa movie no a. Enti deɛ yɛka ne sɛ, so wahu sɛ obi akɔdidi ara de asɛm koraa aba abɛfɔle obi, wakɔfa din bi foforɔ nso asan abɛto ne ho so. Me deɛ me me deɛ megyina ara ne saa nnubɔne no a wɔma nkurɔfoɔ nom sɛe no, ɛno deɛ ɛsɛ sɛ yɛkye no. Meda ase. Difoɔ. Judge, medase bebree. Judge, it doesn't matter sɛ yɛbɛka sɛ maame yi ɔyɛ mmɔborɔwafoɔ. Yɛn, yɛyɛ mmɔborɔwafoɔ na obi ba Doctor Blessed Foster afa yɛn ɛna yɛyɛ adwuma. Ɛno nkyerɛ sɛ doctor bɛka akyerɛ wo sɛ fa wo nsa ɛkɔ wura sɛbe adeɛ a ɔkɔ soɔ ɛkɔ dwonsɔ. Kwasɛ party bɛn no? Asikafoɔ a wɔhwɛ nnipa nya ka ne akuafoɔ ebi te sɛ yɛn wɔn bɛka kyerɛ sɛ wɔn adwonsɔ kɔ a yɛnkɔ dwa nto mu. Na wobɛka kyerɛ sɛ. Wɔmfa ne nsa kɔtete agyanan na praeɛ na yɛde pra no. Sɛbi mo a modidi momfa nkyɛ yɛn. Yɛn ani abere Obi a ɔyɛ aduane Wɔn a tɔn. wɔyɛ aduane na nnɛ woyɛ nipa na atɔ na wodidi abɔnten a you very very careful. Nneɛma a ɛkɔ yɛn wedeɛ mu ne nneɛma a wɔde yɛ bɛsɛ obi wɔ hɔ koraa na wɔnya ne menses sɛbi o ɔba bɛsɛ ɔtɔ aduane o ɔno na egu nkwa so ɔno na edwa nfuo wɔnya ne menses ɔkɔdwo nso ɔbi ho wie yɛ ne nsa mogya deɛ ne na ɔde abɛnu nsuo na ɔde ka no na ɔde akɔka nfuo bɛsi wɔwie no ba bɛkye mo. Wɔwie a, ɔde bɛyi nam, wɔde bɛyi fish no de ama wo. Ne nsa akɔka n'adeɛ no. Wɔwie a, ɔde sɛ nsuo na wɔde fra ayi no. Momfa nkyɛ me. Na maame a yɛfrɛ no Fawudɛ, Fawuda no, n'apɔm dimension ade. Fawuda no yɛ drink no. Ɛyɛ drink Na me no. deɛ nye case no nto ntwene. Dabi, menye to ntwene gye sɛ wei no yɛ sakalako. Ɔno no deɛ, girl no deɛ ayi. Afia. Afia. Kumasi Kala. Saa na ɛteɛ. Wɔyɛ Kumasi Kala Tɔba. Ɛnyɛ Kumawu dea. Dabi. Kumasi Kala Tɔba. Na deɛ wɔyɛ nie, saa nneɛma no wɔyɛ wie a wɔde ɛwoɔ anaasɛ asikyire kakra de ɛwɔ no. Na wɔn a wɔtɔn no deɛ, wɔn a wɔtɔn no anaasɛ wɔn a wɔtɔn deɛ wɔnim sɛ wɔn deɛ wɔyɛ wi aba nsuo. Ɛyɛ drink wi aba ɛna wɔnom. Enti yɛnom bi. Na yɛde bi akɔdi fufuo anaasɛ yɛde bi akɔdi banku. Ɛna wii no soso no, ɛyɛ adeɛ a yɛde wii no bi fra banku. Difoɔ kɔɔso korɛ ɛba yɛ production la wɔn sɛ yɛ nokorɛ deɛ ɔte hɔ a ɔyɛ no no na yɛ bɛ fa no sɛ rapture ɛbɛ fa wo hala walayi hwɛ bansoro nkɔ wahyɛ Allah bibia bɛtumi asi wɔkyena. Eti yɛsrɛ polisifoɔ wɔyɛ immediately immediately fast and ɔtokorɔ saa ɔntum ne ka. Fa ɔtɔkɔla sa. Ɛno ɛne sɛ. Ɔbɛ so ɔma wei ɔma wei ɛne kɔsi ɛdi ne media. Wei ɛyɛ zip anaa kalip. Ɛyɛ kilip. Kilip. Nkrama aduane ɛyɛ kilip because ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ taboo. Yɛn fi nsa tete ebini sɛbi mo fa nkɔyɛ aduane na akwadaa sɛ wɔnyɛ a. Ɛno nti yɛntua ne ka. Ɛna gyɛ yɛnka ma afie anaasɛ tua mu de ɔsɛ wɔn a wɔde wɔn dɛn sɛ saa sika no deɛ mma no nyɛ n'adwene sɛ wɔbɔ nto blazer sɛ akoda wei wɔn na ɛfa n'adwuma wɔyɛ mmɔbɔ nsɛ. Wɔbɛtua ne ka na atua ne ka kyena. Wɔbɛtua ne ka na saa sika no nso no ɔnyɛ very very careful ansa a yɛde interest bɛsi ho because wabrɛ akora wabrɛ. Wabrɛbrɛ ne sum, wabrɛbrɛ ne yiedie. Fa wo nsa tete agyanan, sinki mu agyanan, ne saa fa bɛto adwane. Mo a moto adwane, monyɛ monhwɛ yie, na deɛ onipa guo no na ɔtwa. Hwɛ berɛ a momeɛ berɛ, hwɛ yadeɛ a yɛayaleɛ. Yɛde ɛko ba so nyinaa bebree ɛfa dodoɔ no ara yɛ twɛbafoɔ. Mesi wɔn wɔte turu mu a anaasɛ ɔdwo nso wia ɔnhoro ne nsa the same ne nsa daa. Maame yɛ ha yi ni maame yɛ yi ni tena wo so. Eti su. Odiyifoɔ yɛda ase na huh Ɔbaa Adwoa yɛda ase Nana Osaa Koto Nana Kwasi Bobi Ansa Baba Abdulai Miller Nda Albert yɛda mo ase paa Betty Mafo mo nyinaa moaba time no anso so sɛdeɛ moaba no ɛhu Papa Jaga nso wɔ ha na sɛbe Michael Shaka Evelyn Adubiaa Akɔdaa agyanka. Mepaakyɛw yɛnya information bi sɛ maame yaa papa yi ɛnyɛ wo nana paa ɛsɛ wo papa adamfo a ɛnokorɛ kasa gu adeɛ no mu yie na yɛ sɛ ɛnyɛ wo nana paa no no. Pakyɛ dɛ mapa no sɛ me nana. Ah nti sɛ woyɛ dɛn na modidi. Ɛtɔ sɛ bɛrima no, ɛtɔ da bi a, deɛ bɛrima no de bɛba no, ɛnna ɛyi bi de tɔ aduane di. Bra, wo kunu no yɛ deɛ adwuma? Pacho, ɔhoro kaa. Ah, Awurade. Enti Ghana nti yɛkɔ asɔre. Ɛnwom bi a aba so yi a yɛrebɔ yi, a sɛ Ghanafoɔ ate asafo Newman, akɔkoa me ho me te, ɔfrɛ me sɛ Kwaku Bankye. Ɛɛ saa nnwom no sɛ moate a, nsɛm a ɛwɔ mu ebi ni. Ne ba bɛrima deɛ yɛ suti ɔmpɛ m'asɛm da kanka bi ɔmpɛ m'asɛm da kanka bi ebi ni o efi a ɛwɔ fam metwi nsu ankorɛ mmiɛnsa metwe efi a ɛwɔ fam so metwi nneɛma adeɛ maa mi besi mempo sɛ nwie ya mi nidi daabi o sonsono yɛ wɔ mu deɛ ɔyɛ me saa wɔnyɛ ne ba saa ebi ni. Obi agya nka nti yɛn ho agya nka mɔbɔ. Agya nka ne maame ne ne papa wuo. Wo ne na yɛ twɛ ɔba adwuma bosome nan wantua ne ka. Yɛbusa wa wo so ɔde wo ka. Ka bɛn na ɔde wa sɛ me ne na nyɛ nhyehyɛ sɛ metua ne ka. Sɛ awurade wɔ hɔ a ɔbɛkasa. Agya nka ne awisia. Yo. Hello. Wo baabi a mowɔ meba hɔ sɛsi ɛ. Wo ba. Yɛwɔ Soame yɛtwɛn o. Soame he fa saa? Soame yɛne Nnurom Hotel na ɛyɛ opposite. Nnurom Hotel opposite? Ae. Mepakyɛw meba sɛsi ɛ. Yɛda ase. Mama akɔ nie. Yo, dum no, pakyɛw, ka fa to so. Ae, ABJ, momfa momfrɛ ɔhe apia no mɛ stand by ma me, pakyɛw. Momfrɛ wɔn na mo mɛ stand by. Na ɔhene apia sɛ obi anim ɔhe apra. Mepakyɛw yɛmfa calls. 0554 931 931 0548 931 yie awurade ɛgya ase ɔsan sɛ kyɛ ne nipa ni berɛ o nipa ni berɛ wana wane deɛ ate akɔtum nanso bɛyɛ ndɛn. Hello. Anɔpa mo ntene paa na mo hu anyanfoɔ ma abɔbɔ otim dendenden nti ɔmo nya ma no ɔmo ebi ndɛ ɔyɛ wɔne obi ba ɔba boa no nso wɔ ha no saa na ɛyɛ ne ka adwuma da biara nneɛma yɛ hu no yɛntumi nka last obi deɛ amateɛ sɔre ɛkɔ no adwo nsɔ de fra nkwan na wanya papa. Hwɛ wɔsi obi deɛ wadwo nsɔ de fra nkwan ei oh eh piki calls ma mpakyɛw hello 0554 931 931 oh hello. Hello. Pakyɛw odin baabi a akasa firi. Mm, na good afternoon. Mekasa firi Jakubu. Yɛntie o. Eh, awie deɛ wayɛ sweet paa, ayɛ kɛse kama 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 kama. Afi hyɛ apa nso. Afi pa nkɔ mɛto yɛn. Eh, ma, oh. Wonim bibi, yɛ no ɔsɛ ɔbaa deɛ monhyia no paa, monhyia no yie. Meyɛ community police wɔ Jakubu a. Wodi nkwaase ma me mɛfrɛ me nipa bi wɔ so ama no atafoɔ no no waba. Aba bɛtwɛn no hɔ. Nti deɛ ɔba no momfa nhyia no paa. Mo mo ne mene no so na. Bia na bia na yɛbɛyi boa ti sɛ ɔno nso ɔba no yɛatie n'asɛm. Nti ɛno na ɛbɛboa. Na abusuafoɔ na ano pɔmaa ne awura ama nso yɛakɔda ne dua no. Na deɛ ɛsii mu deɛ ɔkyena yɛde videos no nyinaa bɛgu so na yɛahwɛ sɛ yɛn asɛm no yɛsɔ mu a yɛnwie. Gyataba nkurɔfoɔ ɔbusa gyataba. Gyataba no ɛm sɛ wɔno no baabi a wakɔhyɛ no aka twe ne borɔ ne asɔ ne mu. Ɛti mu na munya abotere. Hello. Hello. Pakyɛ odin baabi a akasa firi. Bakyɛ sɛ mo wura nkasa firi Abuakwa. Yɛntie o. Sɛ mo dɛn deɛ yɛ nokorɛ paa tafoɔ deɛ bɔ hɔ ɛna maame no ne nsɛm ka na hɔ. Wii na yɛde yɛ drink no. Mommoa mombɔ girl no ho ban paa cause ɔmo betumi ama no nkorɔfoɔ no abɛbo no ɔmo betumi ama afia no paa nti mommɔ ne ho ban nso so ɔtafo no deɛ fɛ mu dɛn deɛ ɔwɔ hɔ na sɛ ɔno ɔnte tafoɔ no abɛbo no wonom a wobɛtumi adezi saa nti ɛyɛ nokorɛ. Ei. Oh, ɛyɛ nokorɛ Na maame yɛ ɔma obi nom no a sɛ kawɛ na wonom a wo dezi. Ma wo sɛ didi. Na ɛdɛn na ɔsɛ wo nso wokɔtɔ zigrɛt a wonom adɛ woyɛ junkie anaa? Patrɔ ɔboa ɛnyɛ nokorɛ da ɛnyɛ nokorɛ me nana koraa nim sɛ saa ade no koraa menyɛɛ bi koraa da ɛnyɛ. Na wo maame abusuafoɔ wɛn? Patrɔ ɔmo wɔ hɔ. Na wonkɔ ɔmo hɔ? Patrɔ mekɔɔ hɔ no Esiane sɛ asoɔden a meyɛeɛ a mefirii ne nkyɛn a mantumi anka ankyerɛ wɔn no nti no, ɛsɛ mekɔ hɔnom koraa po no a, wɔn sɛ wɔmpene. Esiane sɛ mefiri Oh, hɔnom Awurade no, Samampɔ mu sua kwaduo. Yee, wo ni wu a na wabusua sɛ Awurade. Naano me maame pɛ ne mu 25 December. Me su ya because manya maame bi amfrɛ me phone so ama me afisia pa. So ka me maame na ɛbɛnya ne me wɔ kɛtɛ so. Maame ama me mu afisia pa waka nhyira nsɛm akyerɛ me ne wo kun Clement. Obiara ni hɔ a ɔmaa me afisia pa. Me koraa manyi a sɛbi mɛka sɛ metɔ me nsa a ɛnyɛ kora ɛtɔ biribi soɔ. Hwɛ akwadaa ketewa ne hɛn potɔ apotɔ ne ho. Society wei mu ne ɛwɔ o. Obiara nwene ne nua ho. Agya nka mmɔborɔ wa wei mmɔbɔ nse wei. Ah, maame, ma ɛma afie o sɛ kala kumase kala kumase kala watɔ na boɔden o na abɛgye na lufoli. Hello. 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 Pacho din baabi a akasa firi. Pacho ɛfɛ mi efiri pa. Maame, famuda ne deɛ ɛyɛ nokorɛ papa. Wo ma bɛtumi ato ɛsɛ sɛ deɛ wabɔ da. Na wokɔtɔ drink anom a na afei woabɔ dam. Ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ Ghana ha yi. Yɛda ase mepaakyɛw Facebook foɔ bobie adwoa nhyira no mo se mo pɛ eh, WhatsApp line a mode bɛyɛ mo platform no number no nie ɛyɛ 0242. WhatsApp line no, Facebook foɔ. 5 0242 056 978 0242 056 978. Wo type hi a na wabɔ so mpa nkɔmmɔ ɛde ahyɛ so. Wo type hi na wabɔ so mpa nkɔmmɔ. Club members nyinaa, yɛda mo ase. Bɔhyɛ mma, Nyame hyira mo. Maa Cynthia ɔbaa pa London, ɛna maa Teresa Akyerɛko ai wara bɛba hyetɔ Europe hyetɔ, ɛne Akua Patricia Netherlands foɔ ne mekei mu nyinaa. Lawyer Mpɔnsa bɛdi akɔ lawyer, yɛte wo nkakye ɛkɔ he two. Hello. Hello. Pakyɛ, odin, baabi a akasa firi? Medin de Navis, mefirifiri Nkranza Kumsɛ Dumase. Yɛntie o, daddy. Sɛ akora no asɛm no bɛyɛ mu bɔ paa na agya, me so menni hwee di na ka mepɛ number bi asɛn bɛma na Ka wopɛ number bi ne wasɛnde no kakra. Gyina so na ɔmobɔ ne number. Wo number ne yɛ mobile money. Bobɔ ma no ka ho. 94. 0594. 93. 93. 62. 62. 30. 30. San bɔ biem. 0594. 0594. 93. 93. 62. 62. 30. 30. Din bɛɛ na bɛba? Patro, Margaret Manu. Mage, Nyame bɛhwɛ wo, wate? Abaya, Nyame bɛhwɛ wo. Susudi awerɛhoɔ, wate? Ah, Awurade. Na mepɛ mɛpɛ adwuma koraa ma nka mede ne kɔmaa Abi na ɔkɔyɛ adwuma wɔ jewelry hɔ, na ne ba no so nya a wɔnyɛ wɛde a wɔakyerɛ n'ani yɛ n'aso wɔsɛ ne se. Hello, hello. Hello. Yɛadwo wo din, baabi a akasa firi? Kasa firi asafo kɔn. Yɛntie o. Na famu deɛ na ehu sɛ woyɛ baa na sɛ wonum bi di adeɛ ɛmɛma bɛdwe wa a wonte. Yɛbɛdi wakum. Yɛbɛdi wakum, wonte hwee. Ei, ɛdeɛ na ɛbɛ wiase yo, wo nso wate ato mu akɔ o. Sɛ wie no, Hello. ɔmo tumi de hyɛ nsa mɛmɛ mɛhu bi ama obi akɔ num bi ama ɛdam paa na ɔyɛ abɔ ɛdam paa, nti ɛyɛ nokorɛ. Nti ɛni etiti abɔntene ne ne yɛn nom ayi saa wɔ ɛbaa no, ɛwɔ sɛ ɛyɛ ahwɛ yie. Nti sɛ akɔ akɔ num bi a wɔn mɛ wɔ wɔwɔ no ho te sɛ deɛ wabɔ dam no, obi a wɔsɛ wɔkɔpɛ Yɛbɔ mpa yɛ nsa no sɛ ne wɔwɔ. Case wei sɛ maame yaa no fia no ba no a ɛyɛ wama wo kuada. Daddy, mesrɛ wo, wo ba no ba agye cassette na maame yaa bɛsan aba na yɛ Ghana asisie no dɔɔso. Mobɔ mpa yɛ a monka yɛn yɛagye kɔntragye paa. Hello. Yo, hello, hello. Oh. Hello. Pakyɛ, odin, baabi a wokasa firi? Hello. Hello, din ne baabi a wokasa firi? Ɛfɛ mi Joe. Daddy Joe, yɛntie o. Ɛkasa firi Asante. Yɛntie o. Okay. Bla pakyɛ bebree. Hello, hello. Hello. Pakyɛ, odin, baabi a wokasa firi? Hello. Hello. Odin, baabi a wokasa firi? Mpakyɛw, mekasa firi ɛba. Yɛntie o. Mpakyɛw, fɛnu dɛ no yɛ nokorɛ. Yɛda ase. WhatsApp line no, Facebook foɔ kɔ bobie. Yɛda mo ase paa sɛ nɛ mo baa ɛma ba na ayɛ fɛ. Time no yɛ limited nso ma bɛbɔ yɛkyiri dɔm nti ne yɛdɔ mo yi. Fe mo ɛyi, WhatsApp no yɛ 0242 02 0242 ana 0243 0242 056 978 0242 056 978. Woma yɛ hi na wa type so mpa nkɔm na ahyɛ abusua de si na agodie mufoɔ no abɛgye ɛde ne nyinaa ama wɔn ɔmo mfa na kɔmputa so adwadie mu nwiri nwum. Mepaakyɛ, yɛkɔ kɔmputa so adwadie ɔbrɛ a yɛsɔre yi. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves na ɛwɔ wo to ase no, ɛfa wo sire mu na ɛfa wo nan ase a bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno ɛne yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase ka wo sɛ dwee wo sire mu, wogye hɔ baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic ba yɛ adwuma pa a wɔn yɛ nti abasobɔ a wɔn agye no wɔ Ghana ha ɛne amonone, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔn gye international awards ahodoɔ, wɔn gye local awards ahodoɔ na ano nso na.